Dwom aduanan mmienu. Nwoma ɛtɔ so mmienu. Nnwom aduanan mmienu kɔsi aduɔson mmienu. Korama Maskel nnwom. Sɛdeɛ ɔforoteɛ pere hwehwɛ nsuwansuwa no, saa ara na me kra pere hwehwɛ wo, Ao Onyankopɔn. Onyankopɔn ho sukɔm de me kra, Onyankopɔn teasefoɔ no. Da bɛn na mɛtumi akɔhyia Onyankopɔn? Me nisuo ayɛ m'aduane, awia ne anadwo. Na da mu nyinaa, nnipa bisa me sɛ, Onyankopɔn wɔ he? Saa nneɛma yi na mekae, ɛberɛ a meka m'akoma mu nsɛm, sɛdeɛ na medi asafokuo anim, na yɛde anigyeɛ nteateamu ne aseda nnwom, nante yuu bom kɔ Onyankopɔn fie wɔ afahyɛ da. Adɛn enti na woaboto, Ao me kra? Adɛn enti na woteetee wɔ me mu saa? Fa wo ho to Onyankopɔn so, na mɛkɔ so ayi no ayɛ. Magye nkwa ne me Onyankopɔn. Me kra aboto wɔ me mu, enti mekaa wo firi Yordan asase so, Hermon bepɔ so, firi bepɔ Misal so. Ebunu kɔ ebunu mu, wɔ wo nsuo a awuruguo no nyigyee mu. W'asorɔkye nyinaa abu afa me so. Adekyeɛ mu Awurade kyerɛ n'adɔeɛ, adesaeɛ mu ne dwom ba me nkyɛn. Mebɔ mpaeɛ kyerɛ Onyankopɔn a ɔma me nkwa. Mebisa Onyankopɔn, me botan sɛ, adɛn enti na wo werɛ afiri me? Adɛn enti na ɛsɛ sɛ menantenante twa dwo, m'atamfoɔ nhyɛsoɔ nti? Me nnompe te yea sɛ ɔdasani, m'ahohiahiafoɔ ateeteeɛ nti. Daa nyinaa wɔbisa me sɛ, Onyankopɔn wɔ he? Adɛn enti na woaboto, Ao me kra? Adɛn enti na woteetee wɔ me mu saa? Fa wo ho to Onyankopɔn so, na mɛkɔ so ayi no ayɛ. Magye nkwa ne me Onyankopɔn.